Yamamwa kwa Adom Badum TV Kasee so ena ya dwada bosome fofrom kra na yasie ne nsama hodo bi asie o memo brason se nwumrei yade ni nyina agu fam na afemu hunu ne yakoso o memo nkrofo man so yebesa akohye agokansie na ya shapomdi mu nsam adwadie so yade bebremo na ena yi ensama yade bremo no ne yadi mu akotene bi ene se ena de achi ye ya rahosam Kasee pa na asie kumase konongo kwantempon no so nipa edu ena won ahwe won kwa won kwanhia mu yade mo bakọ yensam foforo mu na NDC mu na ehuro no ora BAGBIN watete bi de amane mampani amamuo no kire se enye esan nipa bi a osusu se wo mu di no akire yade mu amane ya bebre mo na afa PPP amanyoko nso de nsam ahodo bi tudwa akire mu se ebra so so wo mu ye kire mu odene na won diti aban no na yetu mampani ade so na kwan be no mbefa so ni nyina no nwumrei yade ebra mo na afa yakohwe se de agokansie mu tie na adwadie mu nsam nso no Bosome aka bosome na jese bronya ne mu ane ye wura mu na se na adwadie mu nsam tie ni nyina no ene ye ntena se na nwumre ye mfa mremo medini de afia mankwa tamaklo Yama wakwa ba na fe yen hwe sede ensam no emunchemu no ankasate ena de achi ye yarehosam Kasee pa na sie wo kumase konongo kwantempon no so make ase nkwanhie mu odene asi ama enipa du won ahwe won mo enkwa na wo hwe sede ensam no etie no a na eye 2 mini passenger bus bi ene ne truck de akwakobo eni enipa nan ato emu ho na no won ahwe won kwama emunsian so yede womo ekwa yaresabi abra womo gi ayarehwe no ena won ato na nanom wo ensie edo na we no posi paniya wo command ye konongo divisional command no down no chief superintendent Ales Amenyo ena de tu dwase nipa won mawuo no akora mfie miensa eka ho Saudwani ekre enkran ne kumase kwantempon so a ade ade sa omanfo su a wo su ene se kwan no empani betumi ahwe na waye ne yie efise lorry akwanhia hodo a etasi ewo kwantempon so no edrubia bia na emu erempa ena no pai ebi asi a chese lorry maako miensa ena wo mu edi mpem a enam so ma meka sei enkontabo na kwagina se nipa maako edu ena wo mu nyina atore empanimfo a wo mu kokopie ho ene behwa adefo a eyi Adom Kasee asotre ekyese osusu se kai ebia na ebi emirikatente ena na etu de tienie minibus mienu a chese wo mu epimu na akwantufo ibi etitimu enam so amane moamoa yie pa baako de brode ena na egumu a esusu se eno nso sede ne baaye ebudinchi ewo kwan no mu ekofa saa oyeni ede ebaaye aposifo ewo konongo police sadom no emu a chese omugu so hwehwem efise wo mu nima de kopotia ekofa saa lorry akwanhye ede baaye nemum wonyi mfamfiri mu sa drafo ibi na eye bufodade gas na wohwa na wo mu etiemu ebroso eye boampa atwede bia saa rehosemi esiye no yekodu ho na kyese ohunu nipa mpaboa a nipa ibi nan atete nipa tihuo a kyese ni nyina apiegu abonten ene se de na nipa amu ededa ho no a na kyese akwese nipa ensehwe na wasara husemwe no yankwa homaso na yanu ama no bone Erastus Asare donko ni nkomo fansa ensemi ho Erastus Asare donko ote nka yamwa kwa Badom TV so ejin so minia yada se anwumre nso wanya daje ewe ya homa so ne musa enipa du ne anim so won wahwe won nkwa se na ama no bono etie yo emra me ne prosipani kasa na ye ko hospital ahodo no be se dumienu empemu no na nipa edu na ahwe wo mo kwa yetimi di ensa esi so no mu no emema wo mu eyenso na ma wo mu no eye miensa akola ketu a wadi mfie miensa so eka ho bi abema ono so eka ho bi
na ohwe senia omo prepare no so ekroni ade ne tie na na say emu de yi pa ye kasa na nipa mienu ewo Dwaso hospital na fe miensa enso ewo konfanoche doctor fo gina omo so tenten aye say nyakopon ebedi ya fofie na omo so etini enya enkwa etina say nia ewo ho no emomo call accident scene ho enya asempito asane akan no amafo amene edida bonte a bi kuku kwa ho emu jani ade sample ho enya asempito na entia yenya no sesei efri ba kwa ono oni ankwa eho a ono ka kire posifo and say yes Hyundai Grace car na ka accident eho no na nipa ko no a woka no na odimirika yi pa America na odi no omokra kasa kwa complaini wo ka no nka kire o se na o sika ka no enkoyi na omo se no wo sign tayon no ho ewo beposo e na cargo car ni pie just on a cargo cano, a copin moi, some may a car no has any eye and yes, and to a post penny so a cancer at our point in Pona Casasono, the way I'm up for a cumrica and tente or half farmers no say, Sianoa, and then I could do Bruna Breno, not and yes, and papa and ye betty. Iraso some is some nan wabon to fa no yemfa wonsi hebre sem no bibisa che ya dwen bi mu a ye beba na fe wa cheche mu ye da se pa yama ne boni Iraso asare donko ya obutu kumase kwantempon no so ye nkran e kwan hie si ye no e na odi mu ama ne bonso ebre ye no biso aya wo sha Adom TV Kasee ye to so na ye de makwa amanyo nsem mu a Progressive People's Party PPP amanyoko no se woni abrepa won simu nyina keka wo mo ye nhye se won be ye demonstration bi di mo de no pa de atia ye mampani John Dramani MAHAMA osi ade so na sa demonstration na wo mo bo ntum poso be ye no won be ya wo mo ye no wahua na to ne to akonya kra de afri so wo mo hu ne sa nema bi wo hono ma oye a enhye dan koye cha so usu eka PPP amanyoko no won communication team no ho wono na ni Adom Kasee di nkoma wo de sansemi atudwa Assembly United here, Ura MAHAMA, OBD president, and I got about 2012, or the Togana for him say, Yasitremu enye papa, Sabi a beda, the BD, the Beshe, Yaquine, Yisuku, Yankania, Yinsu, Yinano, Sabi, Aji Atro, Ajajemu, and Tino Oba, Obitima boy, Masani, Wina, be ye aboying, and Tiansu, Ghana for Yajidium Kotraba man as president. Now Oba would dig Ghana for him, Moshepa, a Hamodia would dig Ghana for and say, Panyifo se yenkote drumra ne ahan ne yesika ene de beyem puntu djuma o manmu yesuku ne yakwan ne yensu ene ye kane asem ni na yesika sem then so aban no led by Ura John Dramani MAHAMA no yesika na yedi ni wa aman ne ahokyira aba man mu no emofra esu emaba wa ne mbrante esu kokora ne emrewa obi yesu o man na ahokyire ene o yeni aba man mu esorodo na eno so ka ho de animguase so omsan de aka man ho se ne ye ka sabi keta se hye ne pro ne kankan Africa nyina na Ghana to so miensa ye ka oman a sabi ne ye kope bosia ye hwe ye nsu ne ye ban che se ye man bosia Ghana to so nan wa Africa ha se ye ni guase kese a the president his excellency no adiabra oman no ti bigidi se o sori fi na konwa so na o dan konwa no to e ma de obetimi abaye eye na oman ye yi a o no so simu bi e be boye nyina but se e be koso amana tena konwa we so na sabi wontimi mfa krowan hye to kromu de na sabi asema obeka akire yan say oman yenya abotre ma no yenya abotre nkosi sen because the 2012 budget deficit in kwa yenya ye 4.3 billion dollars make say Ghana kwan from suhum sanwom kwan kore da ho no almost about 6 years no yentumi nyeye now hospitals for the first time in the history of this country no eduwe bi na chokokra na yede be kira de schools kra na yenya bi emfa nkira de wohwe oyenne a ekoso oman we mu na president ne de ntiye na abaya waba for the first time bosumi bia obobusia 1.1 billion Ghana cedi efiri ni mamu so de yempuntujuma nanso mputujuma no wo kan yehu ba bi ewo enti wa kire yen say adwuma no ontumi nye enye bone so wosori fi na konwa so a obani dimbe ko sabi abako se mu se president oba ya afi pepepe wontumi anye dwuma die na wode na konwa to ho na obo ma o man no fa no ntuma fa fire eje kire o man ni yi dan se de betena konwa so yakase yama ne mfie ne ntino ye yehwe han ama ne mfie ne na wo say o man ni wi a hwan aba be yi if the time has come for the president to resign
with his ministers because sabi when you force adwene we pro profit team na ne tiri nya na se de be na yi woni ministers nyina kire se dwuma de ade ehye omonsa no anya de ombetuma ye to Adom TV Kasee no so na yemfa nkọ yensam foforo mu a Ghana Mampani John Dramani Mahama na de ahye ahoho ya wo nsam wo bie ya wo pese woni o maye edi nsawoso se mo basa no a mo niema na ya mo pe no mam kokra e wo mo krom ana mo aman so ne mo hye na yenkra dodo no amfiri wo memo na yenya mfaso so nya no nko a eno so betimi aboa ma mabuno adwuma ye ho nsam no etumi akoso mam mpre mfaso nko a wo mo krom ne mo mpre bi e wo man Ghana mu Ghana Mampani John Dramani Mahama da sansemi ADIEMBRA ene womo ekai infinhye num eye local cocoa processing adwumaku a wo tema wono ekai sada no Cargo Ghana Limited adwumaku a womo efri amanone nenso was fa wo my Ghana nkoko esone so edimfie enum namso ma ene womo ahye ho fa atonsa de afre Ghana Mampani John Dramani Mahama se womra emeka sadwumedi nase Omampanin Kasee mu enwode atodwa atrese wo my Ghana o hwefo mu agudie ne obo ade niema wode akyen a wanye ya bro nenso edurubia bi a wo behwe na niema ese nkoma yenya so emfaso no edurubia bi a ne yetabri ni nyina de akoma bru ni fita se wono ena ninim de so nti wonfa na wonye de ope owi akakra wo ho no wapone bi ede amayen Omampanin kyerese sabri yatwam ene saa suban no eni nti obese senke be ya wo mai yentwe ani na afi yenhwe se yankasa Nitu eni yenkoko eni fomu agudi ahodo no yebetumi asone so ewo oman emu Omampanin nam so esrese se de Cargo Ghana ahyase na emfie numini womodi asone oman Ghana koko so ano oyide ye se oman Ghana dan kwama bia yebenya mfaso sonko ewo koko a yedo ewo oman mu na mre bia atwemu no yesoa ne bins ne nyina de koma kwasi bro ne fita no empanifo Cargo Ghana ede tudwa kire se womoba wo my Ghana mu dwuma woni wo my Ghana edi no ubu nkonta na kesemfa so pi e na abaso ani nti wobekoso ene wo my Ghana aye adwuma. Please put your hands together for Cargo Ghana. Yade Kasee no be free kran ha na yakosirment fi edo na otwe wie yi entem NDC amanyoko no ne nkrabata ye wo TAMALE eye sirment fi do wo mo ye nhihye bi senka wo mo be hia na wo mo adwendwen wo no ho na nso wi akire no TAMALE Central Mrashe bedwane ya wo ho no wo nso eyo mamu so afo a wo no ehye obade bobre ye atwe ho ahia INUSAH FUSENI wo mo ne de boani pamo pani no kra edo no firi ho wi akire ne bodyguard nso odi na kire asumba efata no womo ahu nani so amazese nani so nyina na aye no entasentase na sede ye asem ne bae no mu nkyiremu no Adom Kasee abobo Empanyifo di niema gu akwamu se beye na nhyiamu betimi akoso ewo NDC amanyoko nim ewo TAMALE etifido mantam no emu na enumu na kwaba ese nhyiamu no se beba so ananso se emaso no na eye TAMALE Central emrase bedwani ye wo ho wono anso eni osoafo a wo hye nsase eni efam agudie dwumadie so onimonyamfo INUSAH FUSENI okopie ase na enkrachire mu se eye emabunu bia na abufuo ahya wonom emuma no wonom epampam eye osoafo no na eno baasa no wo kire mu se eye bodyguard ede ema wosoafo no na ogira no a nya de se ebeyeye eno ntimi kasai emabura na wonom edisa enyambrasam no woso ba kumu ebo na sum no obo na sum wieye no ene kwabai se emabunu no afedie abufu emu odene ahye wonom emuma enti bodyguard no nso kra no wonom esoni mu a senia enkra ekire no wonom eye ne fomframpa wonom ebo no ye no nso na enya semketoa eno ena Adom Kasee yebo modin bia se ne ekofa sa wanchi no eba ye no enka yebetimi ehunu nanso ebesi sabre no enya de se honsem aba betodwa na kasamafo ede TAMALE Central NDC amanyoko no isa dabale en wono aba bonti kyeremu se ne mabuno no eye ye no wonom anya de ebiom nso TAMALE Central abato mpesa so NDC amanyoko no dwamteni Alhaji Ibrahim Andani enso ede afo so se eye mabuno no wonom ama wo ho moden na eye subantantan ya etise no enya de se wonom ebesoso so ewo NDC amanyoko no emu yet also na yede makofu from kane Adom kuma no pani na wodi wonom anim wo mrahye bedwafie owura BAGBIN nene
wasane na no edi agugana mampani John Dramani Mahama ene na memuo no so wachire mu a na chese sade esi kuro no de ayete se mampani ene nkrofu kuma bi na wono mo esom no nsami beto odwa no wachire mu a na wono waye NDC pani pa no so wo pe mampani kura na kasa no adane buachi bidine ne ho chire ne yie nti se ne wonya mampani no a na wasensentwefo yi aso no fa ede ensami to dwa no no wakoka ma wi akire na wotwe wi ye ntemepem ne profo esopa no no so ede efa ema wo so hwe NDC amanyuko no mu a wo mu abin ye pa na wo mu akura amanyuko no empomra na mu eden ewo position na odi amanyuko no anim se minority leaders pani baako Alban Smani BAGBIN wi ni din free mu a enye yi wo pani di atodwa sabre se wono wotenase na wotwa nani ehwe amamu ekoso sabre ya wo beka se wo NDC amanyuko no mu de nanso ohunu ne se eye nipa bi omampani ene na yonkofo ena wo mu ebu oman Ghana ni ntidi a ode atoso ene Mahama and friends wosi se suban enya ade betumi abo oman Ghana ama oman atumi akonanim wosi eduru bia bi a o hwe nipa a wonim de nkemu do na wobetumi aboa ama Ghana ama yatumi akɔanimu a na nipa yi wo mu ato nkyɛn na emom wo mu a akɔyɛ se wo munim de enhye dan kwankan no wo mu enomampani afa wo mu na ekoba se wonim na akɔka sa nipa yi a na kese bufu kase no ye de ba wankasa wo so nam so ma nanu ɔwɔka se ɔmampani niema ahodo bi a wɔyɛ nani enye ho no nipa bi a wo hunu se wo mo ye Fianga boys wɔ NDC amanyukonum tisa Sandogbe etumi bie na no esibre ne sin edigu ɔno Alban Smani BAGBIN so a ɔdwen ho a wontumi ente ase enam so ma ne de atodwa kyerɛ se suban ya tise se koso a na kyerɛ NDC amanyukono daakye ebe den pa wose nipa bi tisa Sandogbe ene kasa de ma aban ne de a na kyerɛ NDC aban anaso mampani John Dramani Mahama wanam kwatrekwa a kyerɛ obi a emo ne ho ban. It's shocking, and I can tell you, ask the NDC members, it's shocking that people like Sandogbe is at the heart of governance, following the president around. But even his body language and his utterances, it's not such people who should blame President Mahama. If we all know President Mahama to be cut in that image of soft-spoken, decent language gentleman, these are not the characters that should be following him. And he used the word, I was spewing out. Spew. He used that against me. And he is in the presidency. We all know it. If you go around the grounds, the statement people are making is that this is not a government of NDC. This is a government of John Mahama, family and friends. That is the statement that is going around. We have to tell him, for him to be able to change and put the people who brought the manifesto into place and fought for him to be president, to be in charge of the governance of this country, to make sure that we implement what we promised the people. President Mahama alone cannot implement it. Official residence. And Randy Ade is in charge there. How do you expect NDC members to have access to the president? Enti kane majority leader ya no womra shebeje fie agbang BAGBIN awte ne kanani ensam e hye koma so de jana no opurugu foma emese be ha dwene pa na communication team no pani ba ko ka ho yenya no wodandue mu ye ne bedi nkomo Stephen ATUBIGAH ena nwumre wo ba beboa yeja wono so ka NDC amanyoko no wo mu a tutufo no ne ade yentie wono so na no nsam pani mu akwaba na bibia bokọ de na de na wo so jo so ade na asinti ebema owura BAGBIN betimi aba abonten na nsam a eda na koma so ode betu dwasa me pese me chietiefo nyina ade a ekoso wo party no ni wiye esan in fact ena ye de ekoso na ma ye mu bi ye wra ho ase abesi ye yie na ye fra bibi se me de ekoso no enyamwa because nim se it was just the matter of time obi be explore ye fra bibi se political jihad. So if obi to say BAGBIN wadani political suicide bomber, it's something I also ye hwe because on not just ordinary person or kasa, but mesre se nkebeye other nkombe handle issue no other way. But me person mesre se emma obia within the party no any political figure bia make any statement biom in the sense say obia no the way she react, but we men we akase no hwe o hwe limana the same thing happen here a cool by no ntia sana my president elusu control
but obi to say stand up we say minimum say onye sebi onye obi oye basa onye obi okasa rough. I know say presidency honom no chief of staff the same thing, but there me ya say adena esan ye mwanwa e wo say mpanyimfo no obi enkatele because party ni so we are in power na obi afom anase ne buafu anawa lose control and our political jihad. That doesn't mean say Obia enjuja te say nanka no what have you no. It's not doing the party any good because the ekoso see anka tell no Obia and stop Obia and shut it up. You shoot your own self in the foot. It is part and parcel of governing. If you a senator Chiremako, that is the view. But on the other side of coin no, this is where a president so didn't an form. Because I am in control. If you are me chief of staff role in here. This structure, we a party executive and also a political figure be and also we serve my by now. Structure there are some people like your friends say red carpets. Ebi obana whether even is in an emergency meeting no, obi beti makase sumesi yaba and now being handled. So these are some of the things I also put in place. But me chwano dear penny can ye. Yes. Oh, ura ATUBIGAH. Who wanna say no crack a crane? The ura babbing. Meme dear mimi name say why no political jihad, political suicide bomber for what he believes in. Not say won't be beside. Well, Jamaican said the Ochakwa when him say ne chiachia. Until you know no penny abembagwe we no me bonopa or a penny. But what is happening is unacceptable, irrespective of one year right, 1 year right. No, meaning said there are structures, party executives, no, party structure or no ultimately will complain or political government in power for all, no, the structure or no. But I know say frustration you're part of it. So frustration you're part of it now. What done no political jihad, what suicide, what done suicide bomber no. I was said there are other structures and kubeti miakwa with the last resort. But Mr. Presidency no, more beyond responded to what is happening no. Omon Kateli, Mr. Chief of Staff, so that the advisors to the president no. I expect Senka by now crano. What have they done? By now, Krankoma, be emergency meeting, and I say be a penny be cross stepping in. Aqua friend a BAGBIN na tenase because you are here na sebi ediano be akodi nyina e bia mokodi salad na munyina me frigu ha. Ebe yasem Kasee am a party so meme the mechanic say people in Crawford bebre agitated mechanic member me free tamale from airport straight na maba hase no. All is not well. So me free say bia o man penny. Well said people are complaining and bickering and all that. It's I mean, what is happening? No, oh, party no say be obi say I promise me say menya obi say penyin bi minister KASOA be say yem fear ufre we on phone no dey akoso no. I think say Oman penyin is in control. I can vividly say that I say a verified reason. But the problem is that the structures or they are put in place no, they are not favoring her maame ba aku timi hwe nkwara bebre. Ba nkwara bebre timi hwe maame ba ako. That is what is happening. Oman penyin is doing his best. But here's the case, no, they are not helping him in terms of BAGBIN situation. Say no, are we telling you say he has Hanatete be responded, he has a way be responded to him? It's unnecessary. This is a person that said we don't play ball together. It should be handled in a different way. It is unacceptable. It is the question in our memory is not acceptable. What will happen in the NDC party? We cannot contain it seriously because if Obia or agitating we some na kumasi for some we are some. I mean, it's not people are just agitating certain things. They should stop it. All the bickering, all the you scratch my back, you did this one year say no. It's not necessary. It is not necessary. And I'm pleading with BAGBIN say he should cease fire. I'm pleading say all ministers obian cease fire because who are one cease fire no. You are not doing the president any good. You are not doing the party any good. You are not doing the leaders of the country any good. Almost cease fire because people they should worry about how promises are. Yeah, the man how we can satisfy them. We should yanka who said Crawford and my party win their banner. Yes, that is true. But let's find channel and ways of means of grievances. No, and your respective structures. Okay, my example. Members at this juncture no, with immediate effect. Oman penyin and set up a table and chair be crowd of Flagstaff House no. Say be obi wa free stream, e be your hene. Or onyeso be pesika just to come and also be obi meet president wako akokre na other him for no say my bank rememu aba be
I mean, there's a person, and now on my microphone, certain cards be on Mobana. They get the red. Mean Chuano. Now, said they're working, Ukrano, to say, be because of say before the woman penny, or just a offer process will cheer away no money idea. What is I don't know about you, but my name says Sebi, or my penny, and yet headmaster or tenor officer, you just work. It's a structure. But I think, sir, and you'll be in here, so front deck sonomo. Baby, national security flag star who new structure now. Over failure, so better application, and so now they are called. Oh no, there are some people they don't need to go through that. BAGBIN say, watch a woman where penny or sentinel. Yes, I don't know whom penny or breasta. But at this time, mean justify structure. BAGBIN at the choir where but I think that there should be structure. Like maybe say, me do flag star house 9%. Me hard time or no more. I will be very upset. I'll go upset. Say, why should I go through certain structures to meet certain people at the president? Because if not anything, when him cry ID. So there are some people. No, it's just I'm not surprised how BAGBIN exploded a political suicide bomber. No, it's just one of the things that. An exemplar, if people of that caliber, what happens to more you know? But Oman Penny has no the bureaucracy at the Flagstaff House. No, they have to ease it down. And like a member of parliament say, he shouldn't suffer so be Oman Penny. But if Mekami says a president, who any member of parliament or former member of parliament, he will go and handshake and catch him across Umbra inside. So, members say, chief of staff with immediate effect, on chest structure, send the deputies know say why on dedicated Uber handy party official be baby and answer him for the baby. Let's the same way I call provoke for votes or people that matter. No, let's allow them to also come and put their grievances. Because you will be 7 now to be here for see her. Yes. I said the old crowd bombs and about him and some work. No, they were candidate. I say almost ceasefire. Almost unnecessary. Yeah, that's so Ross 7 now to be yeah, we no can NDC communication team no. Now what is what didn't say to Jana some and a tough of woman and say a new council be a so ha Yamania Brel, Munam Peninsula Mram Fananun to Nasumbi, and Teddy, Ugusoya was Adom TV, Kasee, Cheho, Abasia. And you know, Kasee na wuti no ocean so Adom TV. So young from KASOA, young 15 months and 4 years. What honor say, one nyina so no gujam, one wasem nyina ne say, one sorry adia chin ye, one who say, move be a branch ye bush and sunokra. One share then in Biasa, what the woman and 9 crowd ye pro ama and Kaseno, and a woman ever one more as to say, Nipa bon for being a kum no. Ya would know a quaquay young kuma de a be a ye KASOA in Shunho baby. And I want more Adom TV now, quiet a cohobia, and ne and some no, your body a brim. Woman for what KASOA be a shassia a soon, woman some more can say, Nipa nan saint who Kasee pa, and abo womo. Every say now matching womo a sorry a dime be a yesi, I just say a ben so be a see is sui, a dear daso any okrudo river. A ho and say, Abamwa be a was say wedding fear by a dianai a no more aircrow. Nipa bi akum no na beto a amuna da ho adi beye na wotwe na ninti se nye nwansana da ma na wo mo hya ase ma amuna da ho no fans ma nipa wo no ebi eti dede no twa ni kokohwe ya na nka amu no beda ho apra abusua kra emu akikwan abro manfo koduru ho na kese na nim no ankasa asei ninti aye den se wobetumi hu nipa no nisu ene ne ban ene se de wosi etie o hwe nipa a woda ho kese ne nan kra ankasa no enam no e wo ho no nyina no apro ama aka ennompe ena eda abonte a cheso manfo no chese ozu se nipa bi ene kum abamu aya wo mo ye senka bi o mo de kwa akoye nyankamade bi na wo mabeja amu no ede ato ho aposifo nyankonkoduru ho ninti amu no eda so da ho sem gusu a meka sei Yabejina KASOA hwa na ehonom nso amane no womanfo a wo ho kira sese no wo KASOA no ne mpotemu honom a wo prepaid meters na monte pe ne yade akwakobo wo hu ne se enye ne kwanso no ni kwanso electricity for wo de nkane no prepaid meters no bobo emonte ne mumafie ne mu na wo mahunu ne a etua mu ntia no nso Adom Kasee ye bopini ho no womanfo bi ene yedi nkomo
Yɛde ani kyerɛ Igbe Mandela ɛwɔ KASOA empatemu a wɔmanfo hɔ ahyɛ ase esu wɔn nsɛm wɔn ka ne sɛ wɔn nhunu bɔne a wɔn ɛde ayɛ enyama hoɔde adwumakuo ECG efi sɛ wɔman Ghana mita ahodoɔ nyinaa no ɛbobɔ fiefie ahodoɔ emu ɛkɔba sɛ ECG fo yɛ wɔn adwen sɛ wɔn twa ani na wɔn di meters na bɛbɔ abɔnten ama manfo atumi ahwɛ bi anaasɛ wɔn atumi ɛde abra sɛ nipa bi ɛde wɔn nsa ɛka meters yi no a wɔn so ɛna wɔn de bɛhyɛ ase efiye yekodru hɔ na kese nipa bi a wɔpɛ sɛ wɔde credit egu wɔ meter so no gye sɛ wɔboa ne mma no na ne mma atumi apia no ɛde na afro akɔbea meter yi ebibɔ na wɔde credit yi bi atumi agu so ebi kyerɛ sɛ ha wɔn adwen paa ebi sɛ bia meter no bɔ ɛne bia wɔn fie bɔ no ɛnyɛ ade a wani ɛgye ho ɛnam so ama nipa yi bi ebufu a na wɔn buafu no wɔde bi ɛto Adom Kasee anim nipa twɔmfaso bia ni suma yɛn efi sɛ sesia no sɛ wo wɔ ha na sɛ wo light saa yɛfa sa anadwo mikita nkwala we mienu na mikunsu ni ha me light sa anadwo to for clock a pacho mita ne ba bonten nti sɛ me fi hɔ na me bɛsen kɔ edi credit no ekugu so ansa na light na ba na hwɛ inconvenient we ne kranda nkyɛn a me pamucho mo hwɛ bebi a me fi ansa na meka kɔ audi credit na ka kugu so bebi edi meter na bɔ which I know say meter ni bɔ efie na sɛ credit sa na ye de ayɛ ɔma ma yade wei sɛ ye fa mbɔ ban ho ne ye hwɛ ne na bɛkyɛn sɛ ye credit ne sa na ensa me pamucho anya adwuma ye wɔ light out wɔ ha sisi a me no ka sɛ light wɔ ha anka me de bɛkyerɛ so na mohu light ni hanti o de bɔ ha wo hu hwe but bɔ ho sɛ light na sa let ko fa mi mbasi a ade so asa abia na microphone mo se menim se don beta ko menim nti enti be aboma me na anyi mite se ba bonti ni se first ne o mita dada no yetumi yuzu ye nyama ne nyina but se a prepaid na aba bonti no so we talk credit 30 cedi gusu kura end week po na asa ama ewe ma ye dia ma yetumi ntwe ba school fees po ana wuto enyama nso a se ice cream ni nyama etoma school for so no ama yentumi nto because wudi guma credit no bagu so an chepe na asa na mita no mda be bo abontin it's not fair I was saying ka embrace fiem ama se bibini a na ya hwe so we say unit sa anadwo na wudi bi ba be gusu no bi di bibi be twa wai na je se mpedifo na aboa because omo no matena se process bibia nti they have to change it for us. And yet, because I don't know me about Bontino. Say, baby, I didn't born. So, who done? I didn't say Jatom Crana, obey done away home. I feel so in so, a yes, so, and yet, a dangerous, and yet, cry. No more increment in Bayano, and said that you know, baby Falcon. What me taught to say 70 Ghana, every 1 week. What me taught to say 20 Ghana, it was to 1 week krona. In Diama. We are Juma, now we have electricity for Kasee. We are not a light. And for put to be amre, and why Ankasa. Avanya to paleti ava madam yaji crowd. Na zadu later no chichiga. Ma nanagamya nyabe. Nyapa leti la achichigu. Karo kumyane zamoko achivi. A village na zadu o chianama. Let's bubra kama galashino kama chivi chima. Votu olo motu ha. Ifya kama manu. Ma fwa do go home. Kafia ba mavale. Ako nya kada va kole ejidu banashi na leta hama jido na mi onu makwa gala fude na mi nya temple leta over 500 800 ma 2 weeks ago ko ka leta vo nya topa mi la fukpan nya mo ka do papa kama na mi ashino na ma kaka fi mi ashro na daga mi akofle leti ka fi va pop mo gbodo fi bo suko mi ko nyi fanto ma da mi aji onu ma la fude na mi ma meters no mri aba no uto creditor na asa ena sisi akra ya toto utility tariffs mu credit aye west of kra say auto credit no kra na ma light light out crampo a at the end of the day your best light no kra no consumption let's say auto 40 Ghana cedis na consumption 40 Ghana cedis no e do call 1 week a ya ma light out crampo a e be drew sa 1 week na crampo no then consumption ni nyina e de be asa. Enti we no bi bebusa se electricity for no mo kono na efie no ya tututum no manya ho anwura mu anasa de ya mo de abobo montene mankrofo timpenten kwanti won mo a won wo KASOA won akosam no de tudwa wura boaten wo de ohwe
tiene muni hu dwuma mfama wo mo yebeto so na ye de akọ zam foforo emuanra obi ehunu ne akọ so my Ghana emu esum ekire wia pa de edene na nka omanfo adwen pa ne se beche no ne ehu esum kabirisi omanfo so wo mahunu ne sa so my disappointed pa sada nka wo mpeso wo hu sum no wo mahunu ne sa no nam so Adom TV Kasee ne Professor Mamoche ye ja sanse me ye kwa di ehi nyina wo no na eboa ye wo nkwamatwetwe mu no ye ne di nkomo se studenti ene ye hunu som no bebre se de nka na omanfo esisu no no ya wo hwehwe ahwe na wo se wunya nti ye two types of eclipses nya oma hen sum enye 2006 no nya wa ma hen imbrisum yi se di sa wo hwehwe bia ahwe sum a twen 2034 wo benye sum ni bi 2027 bi besi ono so ya partial ubenyen say imbrisum no na fi 2038 no so benya partial 2034 no obeye sum obehye dem yehu 206 chichina ya de ma won no yesi fa hwe ewia na bosom orutwem kọ no wo de hwe ye uhu ni ye so wenhu a Ghana television oyi passage ni nyina ya kan so se wan fan hwe ewia no na wo wanyi wo de hwe ewia no a bosum atwem a ewia no owo x-ray owo gamma ray owo ultraviolet na no wo de hwe wo de wanyi hwe a ewia no tum no obetetew no wo be blind nti hu a wo use shade no nyina no for health sake wo protect ho. That was the function. Shade na edwuma oya yin say wo hwe ewia na a bosum rutwom na oya safe de mawo yam fa hwe sum no nti say sum amba wo use shade nsam wa hyehye no pepepe Adom TV Kasee na wo hwe no ye ba sesi ade adu so apomdi mu nsam ye ba na ye de abramu Yet also na Sabra Pomdemo Samebra Sosa Yade Abramwada Sabra Company Limited ya won ko fasa hat heba Mr. Dia Breye no wanda Roman ombo ye chidom ti se osa ene ha wa ohia bi bosome miensa no mo a ho beto na yenhwe na Pomden Kasee no sade mu nsam no etie obi ho na opese na wedie eye fa pa tichiri nanim se dot bi nsisi so eno na sahat fo ada Roman Yade Bramo na de eka nyina ne se wunya eye anka twade ana se anka Kasee na po ewo wo ho no eso watwam mienu na wo de wo bi na se wo de agumu de hye fridge mu na unya ne sa no a ne wo so wo ye ne se ewo no be se kokokoko be miense ko enan na wo de aguso tie ne wo de guso sa ne wie no a wanim mia wodo bia ya dot se ye tuntum se ye de ewani mu no na se wo de twitwi ho no mu a sima be enumu entem na wafa ensuo ya enwunu na se wo de ahorohoro wanum kama wo wie ne sa no a wa ubeka say you enuro ewo baby bon so wanim black o die yo ni na ekro am wanim ada ho moto kana ya eno so se stretch marks so na wo ho na se wa ye ni binti ene ewo no ene o so peko dodo na udisi ho na etime eboa wo pomden emu nsam tie ne sahata ba Mr. won ene boa ye ma ye kokoshe se de pomden mu nsam etia ye de eye anka Kasee ene wo etwi ye ni mu bewi akire black spot bi a wo wani mu no ebekọ ama ho atọwo uguso ya wo hwa Adom TV Kasee ye basisia Dedu so ya gokensie na gokensie mo ensam no nyumakuo Kasee tele ba ko bi wona eboye atenka coffee gin nya bi netwa na wagina wo na so ye pa ye hwese de na gokansie mu nsam no etie Ghana ni de share eye Asamoah Jan ya wo no blaster team no wo no ene wo mo pani a wodi wo mo animo
na brante de nsema hodo bia tudwa kire mu se bra yeyi no efiri baabi ko baabi no aboa ne ye papa ne ama ne bo abomu bibia mu no utumu se wokọ animo na Sunderland wo free ho de nani eche eye Allen no na nkrofo esu na he na wo crazy kasemu ne wo kwe wayira wosemu amuka asa ne de ene na munim ne atwa mu se ne ma ekwaye pa gosu no afi krampo ene wo hyehyehye na kese to ndo ohunu ne ye se Allen na wokọ ho ne de aboa ne ye pa ye bia bia wokọ ye bepem sabre no wonu no ho eda. Yento so na yemfanko yensam foforo emu a Ghana ni de hia ba kwa wono so bobo ena wo ye ade wo mu pa Innocent Anan na meka se wakakopie mo ewo Accra Circuit Court ni nyane se ntampi bi ena brantie de ahyehye no ho wo mo hanha wani a wabobo no ntoantoa ahododu nsia ena hye kwabrane ebotomu nsem a yede agu ni so nyina no wo kire mu se no kura bia eni sansem ni mu ti mpanifo ye ne se ne November bosome de to so edunum womra na wonto nsam no ne die eso posini ya wokogina court dem toto na no nsam kira October bosome de na to so edunu ensia Odoko District Police Command ena na wo mo nam antentenu a hwehwehwe eja ekuro no mu krofo hyehyehye ntampenom ne ade ntie nkom wo mo se wo mo nkọ Innocent Anan sokora na so hu wo mo koduo na chese America tentepa no die ho na wo adwen ekọ so se eni abrantie bibi ehye no ho enye wo mo kọkire no wo mko no fie na enokre ntampi ena wabọ na akotoa emenam so wo mo kire na na odina kopie court so nsam no wo kire mu se no kura bia ni monti wo aye ne se November bosome de to so dunum wo mra na wonto aso Omai Ghana ye hwe ni mo se nyame ya doma November bosome ye wo mi de to so dun kuno ye ni Egypt fo ye de bebo ani na coach panipa wura kwasi APPIAH make say wode mrantie no a won begina kono no din aba Kevin Prince Boateng ka ho ebi na fe so ye Dominic Adiya goalkeeper Daniel J won so ababeka ye Blaster team no eho na wo hwese de mpanifo tie na goalkeepers no Fatawu Dawuda wo ka ho Adam Kasee afe Daniel J so ka ho defenders no so woma ye hwe so mbebo bie Harrison Afo Samuel Linkum na fe Daniel Opare David Adi Jerry Akamenkon Rashid Sumaila Mohammed Awa afe Edwin Jima ene won makeka ka ho midfielders no so Michael Essien Suleiman Taru Kodwa Samoa Ajman Bedu Albert Adoma Mubarak Wokasu Christian Achu ene afe Andrew Ayu wo nyina so wom na afe strikers no so Asamoah Jan afe Abdul Majid Wares Samson na Kevin Prince Boateng mu nyina giginem Jordan Ayu no Dominic Adiya ena afe Mrantin kan nti wenu ne yehwe ni mo se nyame ya dom a November bosome de to so dunkru wo Egypt won ahenko karu mu no ye no wo de kwakọ boni na de nkunim de na ye ndia nsia na ye de ma wo mo o my Ghana mu no no kram posture nti o lele de ne ni dini no ampie mu kra se bia nko betena bench na bibisa ti wonu mu a ye de wo mo start 24 no wondini na aben Atenka Coffee Gin wona ebo aye ema yetimedi akokansie mu nsam no bramo ye ba na ye ba nsam no ne aka no nso ye de abramo Yet also na yasade mo akomunchi na fe yakwa akohwe nsam foforo bi ya aka ho na wa wani tu ase Sunday no nrai eclipse ya ho nsam ne nya aka na de sese o manfo okora kan se esanse wia no esumochi awia no ma hunu ne ye nti no krofo adi wo musika wo mu hie wo musika sese ya make say ya 3 cedi ne yeton ma wo mu say 1 cedi 2 cedi ana 5 cedi no wo mo ehia fi se de o mpeso wo mu hunu no enye no wo mu hunu ye nti sa sika no de edimani mi ya no wo ebesese won ma ton de ma wo no won hwe se obetimi ede ama wo na afi ne matumi akoso ye ede ama wo Emrade ena wo man Ghana awia ene bosome wo mo ehia e wo wiemu ebi se wo mo ye love ebi nso se awia ne bosome ena wo mo ekontokwa nenso no akwasi broni kasa mu de kyese eclipse bi ena wode ema no wo manfo etumi afi wo ani wo mu akwa asore pon nra asore ntempa enyina begina ho ehwe wiem ehwe se obetumi ahunu nyankopon ade a otumi eye ne nsenkyene a
eba ewo wiem ade baako a Adom Kasee yebo pinchen miamia ahodo no yehunu ye bi ne se wo mu a eni sika ne bi obi wo hɔ abɛhwɛ na wafa CD player ebi ne CD no ankasa no na tokro na ewum no wode nani atim a wɔse saa tokro ne die sa eni nti obetumi ahunu Eclipse ebi akese ne wo mu ehwɛ abrewa bi kra de ekoto no no wono wɔse woni sika a wɔde be tokiki a yɛde aba se mfa nhwɛ no eni nti wɔde polythene bag tuntumi bi to mu sum ɛna wɔde ahyɛ ne ti a kyese wɔte hɔ a wɔse wɔde hwɛ Eclipse ebi nipa bi nso ne ɔtwetwe nkɔmɔ kyerɛ sɛ wo mu to ahwɛniwa no nanso no wo hwɛ ka wo mu bɔɔyɛ ɛne sima kakra bi wo mu de hwɛ ahwɛniwa no a wo mu nya kra nko mbɛsan ade akɔ na wo mu akwakwaji wo mu sika fi sɛ awerɛhoɔ paa ɛna abo wo mu ade na nkɔmɔ hwɛ ehunu no ɛnyɛ ɛno ɛna wo mu etumi ehunu yɛ. It was sold at 1 cedi. I wanted to buy 2 cedi. He said no, so I doesn't know to buy. But we didn't think of this thing will be going and there's nothing else. We didn't acquire a short time. They are making money out of it. Call 1 cedi, 5 cedi. Just imagine. Ambamento esunuba na sante yebuleba so menya ombese to esum to esum ehwale nti ene omanfo no omo nsam no omo hia wo musika no na yedemo ebekọ takora di tu na yakọhwe se de ho nsam no etie adiembra ye sutwere na eda ho no wo takora de mpota mu ho no wo mo kire nya kora se adane manho kwani nyina tututu ama kase faso a wo mo breye papa wose ebinumu nya prekuro ewo mu nyina na se bi wo ho ana enkwanhia na esie ebi wo nso na sensuo ejemu wo ho no mu ane waka ho ana sa wontime nkọ ntime so emma wo mo kire se mpanifo mra meboa wo mo gata so kura nso eni ho ntiwe no pempi ne mankwanhia pa ye mu edene etesi Adom Kasee yebo puni ho sa na nya omanfo bi ye ne wo mu di nkombo na afi won akosam ya wo mo famu e wotakrade mpotamu no won ne yen eche Echre eya ADIEMBRA rage kwan no so e wotakrade a ne ewo mu ne se wonom akwan enya kra ama manfo no kyerɛ mu se wonom abompanyimfo abo ebesi sabre no wonom enya hu bibia ya manfo no kyerɛ mu kra sesese no ya na ho nsɛm na kwakoye bibia ho wonom enhu se wonom eka ekwan no ho asɛm biem esan se wonom ka asɛmpanyimfo wonom nte na ne sa ha adwen kra ne se kota ba ku Kosei nya de se ewo kwan no eso awerɛho sɛm asa bata ho ne se eda nsuo todie na kyese kwan no adagye di poso ya de se ntokura akese ena san tutu ewo so a emu ama kobedie entimi nkoso se ne yese na efatanti adrobafo na ebrepa ne wonhwe ye de biara dan ya wode wo ka ebefa ADIEMBRA rage kwan ne so ewo takrade no na wosa de ko magazine na wokoye nsiesie nti sa de ne wo ka no enya de se beche de ama wo ewo kwan bia so na no na se ne wonom eka no mpanyimfo emfa ne mantutu na kwan mu enti sa no wonom tena ho a ene nkwanhia bia ebetimasi ewo saa kwan ne so no ene Ghana yentime ententam ya wonom ehwe ani mu sempanyimfo ne chichu aban no ede ne mabegu akwamu sabaye na akwan no wobeye ede ama wonom nyanwo kyerɛ papa nzi yasa mpanyimfo no oye SMA mpanyimfo nda momodin mo hwaman ya brawa ha na tsunguti bia boso mogudu kota mu wajanyin APPIAH mo ojanyin tambia nkofo o want to mom ebe ekoni ye want to mo ebe ekoni ye at the end of the day and road mo into 11 years and meti that tempo nkofo ma papa but still them road even a car lebe ya oh my car be on from fe road them road no asay enti ibiala only same no eye MP and abeshebo since 11 years ago. Asamna ni adenzi we de mpanimfo amowo sampota mu wo nhwe na monso anomfa ema wo mo na ye beto so na ye de mo akonsem foforo mu ana sesese ye twe ho sisi aba ye ba ye kwa akohwe edigidi mu nsem Yama mwakwa bana yentu aso na enigidie mu ensem ena yede ebramui. Oh my Ghana jomtofo do so pa nenso ya na ye won mu a wo mwachiseru wo mpa binom wo mo afudwuni nyina wo mbako ene Charles Kwadwo Fosu. Nenso dodo no anim no Daddy Lumba na enche akra no de ba se yemfe ni DL. Tie no aso no obia enim.
na wotwe wie ye ntemu ho no mu ante ya ye nyane se pani ato nananom wo ensiedo no ane nsemu a wo manfo keka na so obeka nso adade lumba kro ya nso abonwom se dadu yi lumba ne ho nsem bebre na so ebre bia no wodane dofo enchen wote sa asemi aboni pusapa afri se wonna kra nso ho da ne ho dene se boundary ties enti wo hunu de enti enipa bi betimi aka nsem bi sei ede afa no ho wote Ghana for pesa na de achi ne abo obi ewuto nso behunu na kwabrane wona ne nam ho edi ne dwuma asa de sei dade lumba se yemfanto atiefu anim se meka se kra no studio ya wo record na pa wani bi se be ye beba abontene ti sa ne ye no a Ghana fo bi ya no wo mutaye no wonhwe no wontwe wo ho emfamfiri mu fi se emmoa emakro nkoso empo sa nipokro no na busuafo ya na ehadwene ti wo mo hwe na nsam keka bi sa no etime de ohawo ene abinisie ba nti se de dade lumba na no asam che ne se woguso aya wo record nyomo na wode aba abonten so Enti dade lumba na ye kokotie no na nyom no obo no na foforo krampo beba ye no de ebesene kra nti we de wo se mu amobo na wuton munyan na afi kra na nkyere no boto akese no kra no wo ba bedie ye mo bakọ ye nsam foforo emu Nigeria man mo so ye wa brantie bi a ene ma fodie we ya de pa se uja ma pa de ama no obe yo ho adwuma yie pa gem ai kasem na making na ne aba beto dwa se gem ai kase na ni age yankasa ye ndehye na de aboari no ho ya wedi enye se agrobin wodi se nyame bie kwan mu a obehye ne ka wapampe na se waba be no ho kenia ne sa na de gem ai ki gina so nti wo gidie se betumi abam se na de busuafo ene je na de ho na de akro ya so na ni je ne ho nti wodo no efri na akomam omanfo te sanse mi abo mpusa kire se gem ai ki ye nipa bia ne ho ahomete ene obehunu no anya oba foforo bu ba akomagum ti sa na omanfo susu se edeye denso negim aike de atudwa se ensida fi se wahunu ade pa bi ewo ababa wa na de aboari mu a opese wone no etena enti gem ai kine na de aboari na ye kokoshe wo mo no nti se beba so emaso no ye twen na bere no so a obi anso bete behunu nia ekoso wo ho na nwumre no Adom TV Kasee no yemfamo ensi ha na shano so bia na afi no waba beka ye ho semtitu bi ye di akotene wo yen Kasee bonu mu bi ene se empanifo egu enhyehyeye eso ya wo mo ehye titu Ghana mampani se won mo ekra niema de eba no won hwe se won betwa so na mom omamu niema no a wo mfa anya adwuma na moa ene nso nkwanshi brani bi esiye ewo kumase konongo kwantempon so nipa du won wato anana no mo ewo nsiedo sanso ena PPP amanyoku abonkyerani bi se wo mo ba be demonstration mu odene de tia mampani na watu ne to akonwa eso enu nyina mote ye na fe ye kokoshe ye se de bronya eba ne emu adwadie emu ensema kensie so ye de bibrem na fe apomdi mu nsem na nwumre yi medin e de afia amankwa tamakru